ana say trotro ana say praga na pesa ofo a wo de afu bi ka che ne say o kwa asuoja ana say Divine Hospital Junction so see wo Divine Hospital Junction wona wo de nante just 3 minutes walk bra bedru Divine Hospital nanim ho pe unya ba bedru Divine Hospital nanim ho pa bisa obi bia say o ko the Makers Chapel International School na ani asoro na ani bi question school edi anim hwe no e pa cha say unya dru hospital nanim pe nso a obetima frɛ 0531 177028 0531 177028 epacho se unya duru hospital no ma ofra e ba be fa no e do be ba se wan kasa wo kan so na wo de ba wo de bra be so ba be du Divine Hospital no mo twan wo duru ho no ma frɛ 0531 177028 epacho ba be fa no e de wa ba asori fie ne enu nyina bebo maso nyame yadma o china ye kwesi ada first and second service na start 8 ebebo 10 pepepeni upon second service enso start 10 ebebo 12 pepepeni upon epacho ni mimienu ya bia obi se o select a wo ba no obetima kan ho na ane abebo maso na ane nyame difo nso abedi ahyiamu obeti onyame asem na abebo mpae na enkomhye nso ebeba amo abrabo no wenya oje nso nyame yadma Wednesday bia ebo anwumre 6 pepe miracle service na sha se de nyame de di for yen senkyerene empokyire bubu enkonua enso paapai pepacho ntena fie Wednesday bia try say obeba bebom na ne the Makers Chapel International Apostle Agyei da no nyame di for ne ba be di ahyiamu oba betima frɛ 0531 177028 0531 177028 baby a wugina bia beba befa ye de wa ba asori fie ne no abubu masom nyame na mise won so obeye nhyira onyame nhyira obebre amen nyame nhyira enwe ye kasa fa divine encounter ho hallelujah amen osoro ene wo bom punimpu na me ogidi se onyame adomunti osoro ene obebo mpunimpu bebre wa ye kwa asori ba de ne onyame na asori ne ye ne dia ne onyame na obo wosoro ne asase ne ne mpunimpu enwumre me pese wa brabo ene onyame ebo mpunimpu se ne beye a onyame ebesesa ne makese e wa brabo mo hallelujah se osoro ene honam bo mpunimpu a ene ma bebre na osoro eye ma honam ene ti enwumre mebo ama wa hunu scripture example wona ene onyankopon bo mpunimpu na onyame sesa wona brabo ene won shebre hallelujah na mi ogidie se enwumre obi tie mi behwe mi a oni nyame bebo mpunimpu a wa brabo betene na obenya turn around na misre ruade so se yemfiri ha nko wa bra onyame ene wo mpunimpu bi se wo hwe bible mu a e free Genesis ekosi Revelation a enipa woni nyame bo mpunimpu no wona brabo danso onipa woni wosoro bo mpunimpu no onyame sesa niema kese bebre e wona brabo mo na nwumre ye behwe bebe every Genesis Exodus chapter 3 verse 1 to 3 hono na ya hwe bebe ewo ho na ya hwe the experience of Moses ya behwe Moses ebra oni nyankopon bo mpunimpu no eniema onyame eye ewo Moses na brabo ene ne shebremo na me wogidie se wa wutie me nso no wo ni nyame bebo mpunimpu na nwumre me wogidie se onyame obekasa wabrabo na wasesa niema kese bebre ewo wabrabo so etimo yenko Exodus chapter 3 verse 1 to 4 yenkan Exodus chapter 3 verse 1 to 4. Baby a Moses yisha na sase yetro median sofo nwan. Nasi jetro enwan no. Nasi yetro. Median sofo nwan no. Oka wonde wokọ esre so achichi no ho a. Koduru nyankopon bepo hob ho. Na Awurade bofo beyi ne ho adi kire no. Won chechire bi mfimfini jaframa mu. Na Moses hwe na hwe. Na nchechire no edere esre ne edere na enso enhye esre ne edere na enso enhye na Mose ka se ye die memma ne makohwe ahyedie kesiye adekode a enti nchechire no hye enhye na Awurade hunu se wamane ehwe no ofiri nchechire no mu frɛ se Mose na obua se minie hallelujah so Moses story na
Moses encounter with the Lord. Abraham Moses in your divine encounter. Hallelujah. Osina Moses or Nasi Jethro enyan. One day na papa decided say or the nyani be called the mountain of God. Or the nyani be fruit onyankopon people. And then you mlete me obi ni onyame be bom puni mpoa. Onyame be ye niema kese asesa niema kese wo abram. And it is already Moses encounter na Abraham Moses edi nwane fru call onyankopon people no so Bible say Moses hunu esra edere nanso esra no enhye na wo say anwanwade be nie medane mani ne makohwed ne a esie no me pacho tie me ena nwumre se me no mienu bedane ani a ahwehwe awurade a ye ni nyame bebo mponi mpo Moses say medane mani akohwe niema esie no na ba bia se wo hye no nso no se o se ebra onyame hu se Moses adane nani no onyame frɛ no hwe enwumre wo bi tie me asa obedane woni ahwehwe awurade a woni nyame bebo mponi mpo wo Yesu Kristo na nipa biara oni nyame bo mpuni mpuno enye master te se edane and it is also scripture examples are ubehunu se Abraham ni nyame bo mpuni mpuno there was a turnaround in his life. Listen, obi tie me hwe me a enanyumre woni nyame bi bebo mpuni mpua onyame bedane niama kese bi ewo abrabo ne oshim Abraham Moses di in February 75 years in the world one nanti abre Moses aya wo no a na wo so mu yen senkyerene nyina no if say ebra ye wo Moses no na okum aba Misrim asase so. Listen, Moses abrabo nyina kire se onyame ne bompu ne mpu wa asase if say ye wo Moses na ana e decree say yenkum mofra nyina kwan ya onyame fa so ekura Moses ema Moses ekopie ewo Pharaoh ahimfie na nyame ekura Moses enam se no wo pebi woni mu se onyame betimi anam no so age o man nti no Moses ye na adwene se ono abefa ne kwan so a obetimi de age ne nkrofo afiri nkoasom mo enti ebra wonam sa ade na wo ye no so mpo emane kumuni panyina Bible say na Moses dwane free Pharaoh animo eho na abrabo no ehya ase ebra wadwane free Pharaoh animu a afa de Moses nam a ohunu ba bia wokwa wokotena abura nanu a Jethro ma besenso a wo se bi ma wona edi ni kopie Jethro fie ma wonya oba wareye na ablantia papa wasiso a wobobra enam se na brabo aka kire ntino Bible say na Moses o hwen na Jethro nwan so. Hallelujah. Amen. Na si Jethro nwan so me pacho say abrabo betimi di wakodrum pempensuo bi a sa woni nyame a mompuni mpu a hunu sani abrabo no eko hunu ba bia wodi woni ye den ekire but enwumre obi ni nyame bebo mpuni mpu a onyame bedane niama kese e wo abrabo so na nyame be hye dwumadie kese bi ase wo abrabo mo na minim se na enwumre onyame be kasa ho. Amen. Hallelujah. Enti mo mayen kwen what happens in divine encounter? Just know what happens in divine encounters. Number one, divine encounters unveil and dissolve mysteries. Divine encounters unveil and dissolve mysteries. Se onipa ni nyame bompu ni mpua enema eswa kata no esubue na de ye hintasem de enwanwa asie no de aye mystery no de aye ade a ye hunu ne fareba na ye hunu so no se onipa ni onyame bompu ni mpua onyame da niema ehinta di kireye na nyame biebie niema so and na nyumle tie me there is a mystery surround your life and na nyumle divine encounter ntino o nyame bebie so ewo Yesu Kristo na obi a wo tie me biara enyumre woni nyame bebo mpuni puntino and na nyumle me ba be ka che o se o nyame ebe unveil and nyame bia eswakata wonti ase. Listen to me kase onipa ni nyame abompu ni mpunti no ade bisu bebua Moses a no onamo a na ye gidi se woye
wudifoɔ no sɛ no ɔyɛ odifoɔ kɛseɛ. Moses a wadwane free Pharaoh animu a wɔhunu baabi a wɔde n'abrabɔ fa no a divine encounter no sɛ na nneɛma pa bi wɔ Moses mu sɛ na biribi asie Moses abrabɔ mu sɛ na Moses abrabɔ mystery bi wɔ mu a ɛyɛ sɛ wɔhunu botaeɛ ne hyɛbrɛ a Onyame de ne ba wiase. Obi tie mi a ɛna nwumre sɛ wobɛma kwana ne Onyame bɛbɔ mpu ne mpu a there is a mystery surround your life. God will unveil it in the name of Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Moses abrabo estate abba abeye ye free say oni nyame abompo nimpo. Ebra wodani nani a wokohwe no Awurade frɛ Moses. Nipa na wo hwe nwan so no. Ono de na brabo mro nim say nwan na wo hwe so. Se na obehwe nyame nwan so. Jesus. Some mystery na sie Moses abrabo no unveil ye and na nwumre tie me obi tie me hweme a ade bi asie wo abrabo mo but se wo ni nyame bompo ni mpo a na wona ba unu se wo nya kwarense na wona ba unu se wo nya dwamanfo na wona ba unu se wo nya kromfo na nyame de botaye bi ato abrabo so a efi na dai ko esumwe wo Yesu and obi tie me a se wo ni osoro bompo ni mpo a wona ba unu se wo nya ohiani na yedie bi wo abrabo so and na nwumre Jesus. Amen. There is a mystery. Jesus. Hallelujah. Amen. Divine encounters unveil and dissolve mysteries. Ebia hintasem so na madie enwanwa no nso no esovo uhunu adekura ehinta wabrabo uhunu nia onyame de oba wiase se obeye. Oh say Bible say ebra yesuma so se ne papa afrumu adwan ayira won kwohwehwe no so kwohwehwe ne papa adwan nanso nipa krona no kwohwehwe odwan no okwohwehwe afrumu no say na oyo ohene kese. Listen, you need divine encounter to unveil mysteries in your life. Unya sa woni nyame bebo mpunimpu se ne be ya ade bia esie wo abrabom no ebedadi. Jesus. We hear so ni nyame bebo mpunimpo se ne be ya de bia surround life a wonti ase no onyame bebie so akyerew. Amen. Eba wo abra onipa ne onyame ebo mpunimpo osoro ene onyame ebo mpunimpo. Hallelujah. Amen. Bra so okohwehwe ni papa afrumu no sana oyo hene sana so a great leader. But listen, now what fear na Bible say na busua ene abusua isa ewo Israel maimo. Hallelujah. Amen. Nanso na so yo nipa kese ebra wotu na mo say okohwehwe naja frum no kohwe naja dwan no eho no wone odifo no bompu nimpu no eho na onyame difo Samuel ka che ne say eye wo na Awurade hwehwe wo ede wasi ni man so sa wo hene. Listen, sa osoro ni wa mompu ni mpu a eto bi wa na ne nam te se de osu ni mfaso eto bi na wo de otiri pempem te se de abrabɔ no kura no hunu se ne a wo abrabɔ no ekɔ se wo ni nyame osoro ni wo bompu ni mpu a nyema bi wo abrabɔ so a efiri ne kɔ ebedadi. Amen. Na nanyumle mo mamenka se obi wo ho a kese bi wo mu eni monyam bi da so wo de hyebre bi ba se osoro ni ubompo ni mpo a sa hyebre na subebu. Amen. Na wo Yesu Kristo. Amen. Ebra so eni odifo no bompo ni mpo no so a okote se onipa bia no Bible say na odifo ka je se wo kɔ no wo behia adifo na so be hye nkom na nyame honhom be bawo so. Listen, an ordinary man of ono de onim se ne papa nwan na ayira ene okɔhwehwɛ no afa de amanfo busa se anything so ka adifo no hu bia na. Divine encounter will unveil mysteries in your life and it will also dissolve mysteries in your life. If you that you come obi tie me e bebusa se enti won so ka adifo no hu bia na. If say the hinta no ebie eso ebebue if say nia wonti ase ne free na da you call free na kwa Awurade beboa wo. Jesus. If say osoro eni wa bompo ni mpo. Amen. Hallelujah. Amen. Moses a wadwane free Pharaoh nim so wudifo no. There was a mystery around Moses' life. He was a great prophet. Jesus. A great deliverer. Jesus. Ojefo kese a na onyame awurezi no say o de ne be gene man. But listen, na onamosere so ehwe nwan hwe
Sawuni wonyamia obo so ne asase na mompu ne mpu a unhunu wabrabo na obotaye a ode ba wiase efise ne oye ade no wona nim butaye nti a oye ade no. Yes, hallelujah. Amen. Se osoro ne obo mpu ne mpu a ehɔ na so a obeda ne Paul eso Bible mu a na okokum Christopher no Damascus kwan so no ebra Yesu ne ne bompu ne mpu no. There was a divine encounter. There was a divine encounter. And then my you say so better than Paul no. I know you would for wakoti krata. Say woko kuma Christopher no. Say no you great apostle. And there will be tiemia. Wouldn't nyame be bompu ne mpu. Na adie bi ahinta wo wabrabo. Adie bi asie wo wabrabo. Efi ne kwasumwe. Obi tie me nyame amfa wa ma se be rensan. Nyame amfa wa ma se be wabrabo nya basaw. Nyame amfa wa ma se abusua no enome na betre mo. Me se enwumre se nyame ani wo bompu ne mpu a. E hoda be wuru se abusua na wo se mu odin no. Eye se abusua na be breakiti. Yes. Wouldn't nyame bompu ne mpu a unveiling mysteries e wo wabrabo mo. Ti so a SOMPA FM kwache krata se wo kokuma Christopher no. Bible say ebra kania ne te ye to so no. O say eye wo hwan a so adentina wo pemie adentina pese okumi eye wo hwan a o say me Christo a wo time. Hallelujah. Amen. Menya den a divine encounter ma na papa edwin se oye nyankopon kura gudo. Yes, because on the onim se mosaic ade na no o Torah na no protect. On the no onim se ono wo kwa ma nyankopon. It take divine encounter to count in life. It take divine encounters to count in life. It take divine encounter send ye be ya wo so be banfa so wa abrabomu. Hallelujah. Ono de na ka odwin se oye nyame papa. But ebra Yesu ne bompu ne mpu e Damascus akwan so no papa na no kuta krata wodi kuma Christopher no afei de ono beka ho ma ye cry peja Yesu din anya enanwumle hwe ma mento me boase ne obi nkasa se eni awurade ntentam se o awurade ene mabrabo ne me hyebre mompu ne mpu na se awurade ne wabrabo ne o hyebre bompu ne mpu a enyama bebre be start se be pie e wabrabo ene o hyebre so na me ogidie se na nwumre obi ne nyame be bompu ne amen obi a wotie me woni nyame be bompu ne ka se o awurade adie biara eso akata o mabrabo ebra me ne bompu ne esumwe o Yesu di adie biara hintasa o mabrabo ebra me ne bompu ne o awurade ma hintasa eso emue Yesu di mo amen. Hallelujah. Amen. Number 2, divine encounters remove limitations and destroy embargoes. Jesus. Divine encounters removes limitations or limitations and destroy embargoes. Se onyame on ani ubompu ni mpua divine encounter yi limitations free wo na yi embargoes de ato so say won't mean peja de ato so say won't mean kontra ha no se onyame ni ubompu ni mpua name of Jesus. Sad chronic peja free wa brabo so na moma me se nipa bi nkom se adie bia le dia to abrabo so se won't mean kontra ha na obekwa apemo wo Yesu di mo amba ko bia dia to so se won't mean sore name of Jesus. Name of Jesus. Bra woni wo so bompo ni mpo ye break sa amba go no break sa limitation e wo Yesu di mo for divine encounters remove limitations and destroy embargoes. Hallelujah. Amen. Abraham when Abraham had an encounter with the Lord in Genesis chapter 12 verse 1 coming now or say na nyame ka kire Abraham say Abraham meya o mind do Abraham mema wase adore meya o kese. Hallelujah. Amen. Ebra nyame ni Abraham bompo ni mpu no there was a turnaround. Jesus. Limitation na wo ho a
Abraham papa shasya wenwe obia shasya wenwe Jesus. na enema mu aya den no that embargo was lifted. Jesus. Hallelujah. Amen. And then you tie me say uhwe tro ni mu ya uhwe Genesis chapter 12 Abraham ni nyame bɔ mpu ni mpu a nyame hyɛ ne bɔ sɛ Abraham meyɛ odin kɛseɛ meyɛ onipa kɛseɛ. Listen, makase me say it takes divine encounter to count in life. Sɛ woni wɔ soro a mɔ mpu ni mpu a wɔso manfa so ɛne ti na yɛmu bebree wa yakɔ so wi akyɛ ba de ne nyame mɔ mpu ni mpu ɛnna nwumle man pa bɔ nyinaa nyɛ sɛ o Awurade ɛne ma brabɔ ne me hyɛbrɛ ɛmɔ mpu ni mpu ɛbrɛ nyame yi ni wadi kyerɛ Abraham na ɔte n'agya fie no. Listen, sɛ wohwɛ Moses abrabɔ sɛ wobɛhwɛ Abraham abrabɔ a wobɛhunu sɛ it take divine encounter to count in life. Amen. Sɛ wone wɔ soro a mɔ mpu ni mpu a baabi a wɔte ne hɔ a na abɛtena. Jesus. Sɛ ɔsoro ne wɔ mɔ mpu ni mpu a deɛ de ato abusua no so no sɛ obi ntumi nsɔre no wobɛhu sɛ abusua ne mu nyinaa no obi ntumi nsɔre nduru level bi obi ntumi nkɔntra level bi but anwummerɛ wobɛbreki saa level wobɛbreki saa limitation ɛwɔ Yesu ne mu because wone nyame bɔ mpo ne mpo ntia. Hallelujah. Abraham abrabɔ wɔte numi fie ɛfiri sɛ Tara yɛ Abraham papa Bible sɛ na wɔsoma nyame foforɔ. Hallelujah. Amen. Say nyame na amoa Abraham. Say nyame no amfa Abraham ankoduru hwe. Nanso Genesis chapter 12 Awurade ka kyerɛ Abraham sɛ firi wagya ne wo na fie kɔ baabi a me Nyankopɔn mɛkyerɛ wo. Genesis chapter 13 the embargo was lifted. Jesus. Na limitation no ebreki. Hallelujah. Amen. Genesis chapter 13 verse 2 no say and Abraham was rich in gold and silver in cattle. Listen, papa na watna na fie 75 years na wonni hwe na wo mobra no ebra wonni Nyankopɔn bɔ mpu ni mpu no na Abraham pie free na fie no. And listen ye ka limitation a ɛkyerɛ sɛ aha na mekoduru ye ka embargo a ɛkyerɛ sɛ ni bibia to so a wotimi anya bibia na obetimi ayɛ dɛ ayɛ. Mema owura fi sɛ onyame ka kyerɛ Abraham sɛ free limitation ni mu free wagya ne wo na fie ne kɔ baabi a me nyame mɛkyerɛ wo. Jesus. Na kyerɛ sɛ n'agya fie ɛne ne na fie ɛne ne kuro ɛne n'asase no na ɛlimite mu Abraham. Yes sir. Na ɛsɛ wotumi break yourself free saa limitation. Jesus. Ɛfiri sɛ yɛn nwoma wo ni 75 years na wo nkɔ wale mɛtena wo papa fie. Na Abraham tena ne papa fie wɔ abra na woni ba wɔn fie mu a na wane na ere Sarah atena. There was an embargo. There was a limitation. Jesus. Hallelujah. Amen. Hwɛ obi wo tie me a wo hwɛ me a sɛ wo ne nyame a mombu ne mpu a ɔbɔnefoɔ no de adeɛ bi ato hyɛbrɛ so ɔbɔnefoɔ no de limitation bi ato so enti wo tie me a wobɛhwɛ mu no abrabɔ mu no abusua ni mu no obi nkontra level bi obi akɔkɔpem baabi enti abusua bi wɔ hɔ a wobɛhunu sɛ education wɔ mu nanso obi a university but obi a struggle abusua bi wɔ a wobɛhwɛ mu no wobɛhunu sɛ ɛma ne nyinaa gu fie obi ankɔ awareɛ yɛde spiritual embargo bi ato ma warɛ so but anwummerɛ yɛ wo ne nyame bɔ Name of Jesus. wobɛbreki saa deɛ Amen. ɛwɔ Yesu din mu Amen. ɛne nti wobɛhunu sɛ adeɛ bi limite wa ɛma wo nkɔntra baabi yɛ sɛ wokɔtra wokɔ ano apem wokɔ ano apem enti abrabɔ ne mu no wohwɛ mu abo sɛ wohwɛ w'akyi hwɛ wo maame hwɛ wo wɔfa no mu a obi ankɔntra level bi da but Awurade a wo ne ne bɛbɔ mpu ne mpu ɛnna nwummerɛ ɛnna nwummerɛ wobɛbreki saa limitation no ɛnna nwummerɛ saa embargo no ɛbɛ lifte ɛsɛ wɔ Yesu din mu adeɛ biara yɛato me so sɛ ma me nsɔre ɛntra level saa embargo no ɛlifte ɛfiri mabrabɔ so spirit of limitation ɛlimite mabrabɔ ɛnna nwummerɛ breki wɔ Yesu mepɛ mu ka sɛ baabi biara wɔ fa no mɔ me maame mɔ papa mɔ me nana no mɔ ɛkɔpem Yesu di mu ɛkɔatra hɔ ɛtwam wɔ hɔ Yesu di mu Amen. Hallelujah. Amen. Ɛbra
Abraham ni nyame bom mpo o break limitation. Mema wasi adore sempo anu anwe. Jesus. Hallelujah. Amen. Meya udi kese. Jesus. Na messiah o mai kese. Alaba. Obi tie me nyame beya o kese. Obi tie me nyame beya o mai kese. Obi tie me companies bi wo mu. Akra bi wo mu. Obi hu tie me wo yo difo kese bi. E musra bi wo mu. Fi na da yiko. Enam se wo soro no bo mpu ni mpu nti no. E fi na da yiko wo break limitation no. Na de bi e ka wo chef. Ade bi e limit. And then you what chef aso. Amen. Oh yes to them. Amen. Hallelujah. Amen. And you may yakasa for divine encounter. Divine encounter. Ubetimi afra yensesi ye. Your number is 053 1177 028 053 1177 028. Frey yensesi ye. Asofo we chira ye no bebo mpaye. Ebra me kase ya so no. Kawa kuma so be so break now so sida. Fafa sa number ya so. Ebra Yako TV so mu amohwe TV so no free nsesi e odifo bi wa kira ono bebo mpa 053 1177 me kasafa se woni nyame bompo ni mpo ana me say sa woni nyame bompo ni mpo a divine encounters unveil and dissolve mysteries. Hallelujah. Amen. And number 2, so you say divine encounters removes limitations and destroy embargoes. Point 3 I have for divine encounters uproot mountains and strongholds. Jesus. So nipa ni nyame bompo ni mpo a Jesus. And me po esisi wonim. Any baby obonefo na fa edition no ububu bepo na wututu mepo na wutwifa obonefo no stronghold so and nam sa woni nyame abompo ni mpo. There was a stronghold mema wo refi say Ebra Moses eni nyame bompo ni mpo no onyame ka che Moses se memma won kwaso mu na me soma wo a wo ye odifo no me soma wo a wadwane free Pharaoh anim no me soma wo akọ baabi a wodwane free ye no baabi a yegu wani mu ase no baabi a me pa ka sie na obi adwen se eden se nipa betimi free Pharaoh nsam eden se Israel for no e betimi free Pharaoh nsam no and then you me soma ko sa strong me na moso and na me se me nyame me ni wa bompo ni politi wo kwa break stronghold wo kwa bubum people na tu wo kwa tutu mepo no and you mle wo bi ni tie me a onyame a woni ni bompo ni politi na that demonic stronghold in your father's house, that demonic stronghold in your mother's house, you are going to break through that demonic stronghold and you are going to destroy that strong man in charge of that stronghold in the name of Jesus. Jesus. Divine encounter tower brabo soa. Woni nyame bom puni mpoa. Yes, Lord. Do nyame ya wa brabo ne say you remove or you uproot mountains and destroy strongholds. Hallelujah. Amen. Sa woni nyame a mom puni mpoa emipo bi gina wonim wa intimi ntutu. Sa onipa brabo ni nyame a mom puni mpoa baby obonefo na fedi so no wuntimi o fisha twro ne se ebede na obi akohodinfo fie akofa na japade di so o se agye se wachekere nansa. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Wuntimi mfa ohodinfo no ejapade wa bro ohodinfo no ho and memma uremfi say there is a stronghold and there is a strong man in charge of the stronghold. Yes, sir. Hallelujah. Amen. And Pharaoh was the strong man in charge of the stronghold. Jesus. Pharaoh ye obrania onu nana no de Israel for no asenko asum. So Israel for no was stronghold bia baby oboni for na fediswa and the man in charge is Pharaoh. Awo munim so ye nyame and who can beat Pharaoh? Why the bet me atwa sa Pharaoh no so wo bi tie me a wo ka kire me say ade bi wo me fie jade bi wo me fie wo hia bi wo me fie ade bi wo me fie aye me papa aye me mame aye me wo fa no but anyumle mame mra so nyame di for Jesus strong one wo betwa for so and said declare say that demonic strong man no and anyumle ye bind no amen yes to demo amen you are going to take that stronghold and bind the strong man. Jesus. Hallelujah. Amen. It takes divine encounter to count in life. So woni nyame amompo ni mpua na wa brabo ni nyame amompo ni mpua there is that mountain
you can't overcome it. Jesus. There is that stronghold that you can't take unless you have a divine encounter with the Lord. Abraham Moses ni nyame bo mpo no. Nyame sa soma Moses Moses. Me soma wa mo akɔgye me man every kwa Moses say na me kura minim kasa. Na baby a yɛpɛ me akyɛ me no. I na wo say soma me akɔ. Hallelujah. Amen. Sa wo ni nyame bo mpo ni mpo ye na wo pɛ wa kyɛw no. Ye wo hu ana wo dwane no. E free na kɔ ehu a ebetwa. Ma me sanka bi mo. Sa onipa ni nyame bo mpo ni mpo ye wo hu na enka ne na wo dwane no. E free na da yi kɔ ehu a ebetwane. If it's a Pharaoh krona no pɛ Moses akyɛ no no. Onyame se me soma mo akɔ Pharaoh animo. Na wo de too many ahode bi kɔ Pharaoh no mo enemu a wo kɔ gye mind na Moses gina Pharaoh no ka sɛ Awurade ene me abompu ni mpo I am that I am ne me abompu ni mpo Yehowa ne me abompu ni mpo ko se ena me mache ne nkrofo ena nwumre obi ni nyame bebo mpo ni mpo ena nwumre wo japade biara oni fo ne fadi so no ena nwumre people biara ena wa brabo ni no ena nwumre people no etutu ena people no esai Yesu dimo ena nwumre me bompa ya ma wo bia wo se na wo tie me se bra wo ni nyame bompu ni mpo challenge you are Jesus. Stronghold. Amen. Because of divine encounter. Hallelujah. Amen. Share abrabomo. Adia uninya adia enu be bompu ni mpo no. Ekira hoode a wonsaka. Jesus. And me pachopi men soli ntie obi a woni nyame nya encounter. Me say from Genesis ebesi Revelation wana ni onyame ebompu ni mpuno omabra bo danso Bible say ebra Moses kuro yakotwe nyame for 40 days 40 nights no na Moses pie ye no Bible say omai ne kuro ntimi ahwe nanim because na Moses anim te say wia listen so onipa woni nyame bompu ni mpu a ade bia Yesu hu adwane emipo etutu sa woni nyame bompu ni mpu a baby obonifo na fedi so a abusua ni mu no wo se wo mo obi anwo o ma brantie bia mpagya wo de nipa betira ensanwie mo wi no mo abrabo basem krono mo enumre wo bi tie mi a woni nyame bi bompu ni mpu ade biara eda wa brabo so na de abusua ni nya abesi ena nwumre nwumre mi ba se nyame difo breki sadia no na me bompa yesa wo kra nene ho na nwumre ya fiase biala ya de wo kra se nwumre nyame oni ni bompu ni me sane wo kra ani wo japade if say fiana se if say oni nyakopo abompu ni powerful ma wo fi say divine encounters uproot mountains and strongholds. Am I remfi? Sa woni nyame bompu ni mpuae. Hwe adofo no mo. Ye wo se wate midin. Ye wo se wo hunu mi wo TV so. Yes sir. And this only my bompu ni mpu. There is a huge difference. Yes, Hallelujah. Amen. Ubeti ni mo bi wo TV so. Yes sir. But the oni ni etifie no nim ne chen. Yes sir. Me ba so to the make an answer. Ubeti mi awo ba atete no abedum pempenso say by say ankasa ne yiri benim na kyane maame e bi say ablante ni nyini no ansa na wo free maame nsem no se wonya akotwa bi sesie ya wodi 30 years na 32 wa wale a na sa akotwa ne sebio edenachi ene ekon ne baabi ho kakra na onko bie so kyane maame ba wo ne na aware sese betima hu aka kyane maame say oba no kotwa wo no me pese me ka bibi say SOMPA ye wo se wati nyame ho asem ye wo se wo sua nyame asem yes sir ani ye wo se wo ne se nyame na bompu ni mpu yes sir eno na nanyum me ka ho asem fine encounter ye wo se wonim nyom to nanso wonni dia wo to no ho nyom no be bompu ni mpu that will make the huge difference Jesus kalabo shadaba ye wo se ye wo to asoli mu now the boy who from when they say you meet to asole and you was a wonim asole ni wura na ya wo to mu no yes sir one ni asole ni wura no no mu ni na bompu ni mpu no Jesus ade bi wo mu nye anamo bi wo mu ntu
abrabɔ bi wɔ ɔmo mmɔ ɛnso so yɛ ne sɛ wo deɛ wate me ho asɛm ba deɛ wotie me no wɔanyɛ me ho asɛm nko a na wate ne mmom ne ma nante eti asuafoɔ no ɔmo ne Yesu nante yɛ no ɛnso so yɛ wɔ mu. Hallelujah. Amen. And in Hebrew John 1 John chapter 1 verse 4 or say na die ye die hu ye die di ensa so mu no eno na me John me di hu dance ye de e kire o ade no man te kwa o ade no nso manhuru kwa o me de me nsa som metimi adi hu dance a kire o and na nwumle so obi kra be pra hwehwe awurade a Jesus na se na nwumle ko bi na no be ka se awurade me pese me ni ubompu ni mpu me pese awurade a me som wo Jesus wo yi wo de kire me wo mabrabo mu na me hunu wo awurade a me de me ho ato so a and na nwumle me ba be ka kire obi hwa me se me po bi wo ni me betutu me ba be ka kire obi se strong obi wo ma me fie name of Jesus strong obi wo papa fie Yesu di mu betwa Amen. If we say one nyame SOMPA FM abomponimpo. Hallelujah. Amen. My God, my God, my God. Kaya baya baya ba. Kasa wo Yesu de. Wo Yesu de. Na nyumre ya. Me ni nyame abomponimpo. Wo Yesu de. Wo Yesu de. Ipo biara. Na mabrabo ni Yesu de. Yesu de. Entutu. Strong hope biara. Fediso. Wo Yesu de. Wo Yesu de. Odinfo biara. Wo ye incha. Sa strong hope. Na nyumre. Sawa wode mechechire no mejapadie bia osa songo fediso na wale japadie fediso na nyumre bompa ya se awurade mi mo puli free na dai onyame po aria po tutu enfrimani amen ema wura se dear man David saw audacity to stand before Goliath. It was a divine encounter. Jesus. If the Bible say someone did a good David is son. David. The guy felt the anointing. Jesus. He knows that the Holy Ghost has come upon him. Or say Ebra saw the good David is son. And the Spirit of the Lord came upon David. Divine encounter. Eti abrante de ko gina Goliath anim no na nyame honhoma ba no so Jesus so nyame honhoma ni ka ma David so onya sa hoden na enko gina sa wo brane na nimo che ena nwumle tie me eno ti na de oni nyame abompu ni mpu no wontimi mfa kosu ahurahura no ana wontimi mfa hyira bohurahura no ana wontimi mfa dua bohurahura no efi se de de na bompu ni mpu no eso chen dua bo ana eso chen bosumu bi ana eso chen Goliath no gina Ebra David feeling the anointing the presence of God around him no wo hunu se ka this Goliath is a small boy. Jesus. If he said diaba me so no enya de ketwa hwe ena nwumre onyame de ngosira bi ni adom bi dum obi a wo begina Goliath brane bi ni sa Goliath sa wo me de obeto fo me de ohia beto fo me de yare de beto fo ade de wo fie ho no e fi na de ko metwa fa so amen eno ne ebebu sa se abrantia to obuo if he said ade we kumuna na abrantia tubo ade we obi atimi ansori ahura antra ho said ye ka che David say David wani ade bone no tubo na ade okase wani ade bone na wodi ti stress no eno na wodi aba no o ka se papa na onye wo ye nipa ketu ho nipa na ogina wakofri ni mofrase oba ne nkranta nkro obi ne kuta no ne pie ne pia ekuta wobe wakufri ne mofra se David say enya no ho asem na meka ba me ni nyame bia bompu ni po a wo ye Israel nyakopo waso wo dia tuo ne agya na ba me so ba me dia safo awurade di David ni nyame a no ne na bompu ni po eti Goliath mi entimi an survive Jesus e wo David animo anyumre so ba wuru nyame a wo ne na bompu ni po a ade boni bia entimi nyina wani mu bi amen oh here na ntimi nyina wani amen abusia ne mo no me no menua wotie mi osofo a wotie ntimi nyina wani mo amen mantem na wo ya sore no me da wontimi survival amen hallelujah amen me say no me da mantem a wo ya adwuma no me say wo betwa fa so amen because you know the God that you have trusted your life with na wonim nyame a wo de wa brabo ato no na brabo so
Now nim nyame ade ho ato no so because of divine encounter. One na ene honhoma bo mpu ni mpu no omo nkasa ye soronko Jesus ti da bia meka se sa ukoto so obi dia kukuduro kan nsem bia aya menhwe nsem a wo kan nko ahwede ne na bo mpu ni mpu e bi say utimi nka nsem bi wa abra honhom bi onyame bi ne wo mpu ni mpu na wo fa ho ni nkoda sa akwa utimi nyina Goliath ani mu nka nche Goliath se mekum na wo fa bo ne tai wa abra obi kuta sekan eni atuo nka yese mekum wo ejina de oni na bo mpu ni mpu so hallelujah amen sa woni nyame bo mpu ni mpu a adeketo na wo nsam na da ne adekase Jesus sa woni nyame bo mpu ni mpu a woni akode but awurade beye wakode hallelujah amen sa woni nyame bo mpu ni mpu a eni ti na David na hunu ka se ape mbetu to mi bonkum no opedu betu to mi nifa na me de mani wona me be wa because woni nyame a woni na bom enti se dom kire ho oso sraban a David say me so enum ponna oh my God so nipa ni nyame bom poni mpu a edom a kire so sraban won Jesus because of divine encounter. Hallelujah amen hallelujah amen divine encounter enti abro di for the sorry na Syria for ami atwa na ho ahia no na odane nani tu nani a na nyame abofo kuta nkranta atwa ne ho ahia no okoya no sa akodae na kwa ne suro se owura asrafo na atwa ye ho ahia se wonim de mehunu no ka wohuru bia e ka beda wonim se sa wonni nyame bɔ mpu ne mpu a asoɔkye na eba no wutimi da wo because what beti ase say a people be ntimi nyina woni Jesus what beti ase say stronghold na ere sraban no obonefo na twa ho ahia no enkosi aga so different for the two nani no na abofo atwa ne ho ahia no o me 10 times omodo so chen asrafo na atwa ho ahia hallelujah amen listen enyumle won SOMPA FM sere rade na maye mompae na nyame won sane wo wabrabo mu Jesus na wadanse de besesa amen if we say divine encounter emma enema kese dedi point 5 and a point 4 my God yeah divine encounters releases potentials and open up destinies Jesus my God say onipa ni onyame bompu ni mpo a divine encounters releases potentials and open up destinies. Se onipa woni nyame bompu ni mpoa e hona wo hyebra de ba wiase e hona wo botaya wo de ba wiase e hona enyema pa e wo mu no e hya sese epue Jesus my God na Moses nim nyema pa e wo ni mu the guy was a dangerous prophet pomana de kuta Moses no na onim pomano pomana no de ahwe nwan so ne nkwa na nyina e de aka nwan so no na Moses nim se sa pomano betimi adane wo yes sir wa bro no Moses je poma beto na poma adane wo how come eti na me wo power way na sa nyame sa we da me so Jesus and me huru ye no Jesus ababa wa bi tie me ma bi tie me sa wo de nyame amompo ni mpo ne ma pa wo mu hu no Jesus sa wo soro ne wa amompo ni mpo a wo hyebre so mueu edumna me ba be ka kire wo se Yesu ti ma Awurade mi wo hyebre Awurade mi wo hyebre Awurade ma ne ma pa wo abrabo ne wo hyebre mampue amen hwe ye ne na mosa ko se nyame ne amompo ni mpo a mi a me TV so ti radio so na minim se wo nyame asiesie mama ne mapasa Jesus it take divine encounter to count in life SOMPA FM em se wo ne osura mompo ni mpo a wo ba numa dura wu efi se wo nim ene mapa wo mu ebra Moses ni o nyame bompo ni mpo na odani nani se me kohwe esre ya edere nenso enhye no oh my God and nemro man ka meka me bibia ka safa ebra Moses dani nani because you see so one dani wani na woni nyame amompo ni mpo a so one nani wani emfri wiase mu nyema ho so one nani wani emfri wiase mu afefede ho so one nani wani a emfri
abraboboni bia wotimu a woni nyame mompo ni mpo Bible say ebra Moses 10 say mame na ni mani na me nkɔhwɛ nia esie no sɛ wana ne woni na nɛ wanya wadwene sɛ me de me ho bɛma Jesus mɛkɔ asɔre mpaye ne mɛbɔ bi yɛbɔ afɔre a mɛbɔ bi sɛ wana ne woni a you will never have an encounter with the Lord. Jesus. Ebra Moses dani nani no ɛhɔ ɛna nneɛma pɛ wo ni mo hyɛ ase sɛ ekwe fi sɛ papa no busa Onyankopɔn sɛ minimu kasa mede na magina Pharaoh ni makasa meyeden mema Aaron ayo kasa mafo Moses minna monsano beji oman no Jesus. every Pharaoh Jesus. look at a shepherd man wabona brabo a wo hwe nwan so say na o ye great deliverer Ojifo kesiye. Jesus. A prophet. Jesus. A great deliverer. Jesus. A man of wisdom. Jesus. A meek man. Nyame na di no one answers asase su ko enu mo bia wo dwete se Moses. Bema woni nyame bom punimpo. Jesus. A man to set a new order and a new face in his generation. Jesus. Bema wo nyame nam ne so e de mransa mo beba. Emma generation no besesa na Israel for no won kwaso mu bede wo ho Jesus. na Israel for be wuru the true God to worship. Moses obey a figure, a godly figure. Onyame ka say Moses meye onyame ama Pharaoh hwe obi tie bi hwe me sable ya wodwi se wosu ni mfaso o ababa wo bi tie me e wa ka wo wo mienu wodwi se oni osu ni mfaso ababa ablante bi tie me a wodwi se wo ba wiase kra ba yedai because wo se wo abrabo mu sesie ya wo huru ne ma pa bia wo abrabo mu wo hwe wo abrabo mu sesie ya wo ka kira wo se me ba wiase ba yedai de be na metimi aye but listen an encounter with the Lord will release potential and it will open up your destinies. So when nyami bompo ni mpo a wo sheble na so akata na so bebue amen when nyami bompo ni mpo a enema pa ewo mu bepue potentials sanke ni nyami amompo ni mpo a ni enim se wo nyami asiesie ya ma nema pa saa o Jesus no obi tiemia. You are the next in life for a major miracle. Amen. If you say nanyumle woni nyame bompo ni. Amen. Obi tie me a wo nyame na moso besese wabusua din. Jesus. Nyame na moso besese wo fie din. Jesus. Obi tie me na wo hyamna nimo. Jesus. But nyame na moso beye bibi suroko bi. Because it takes divine encounter to count in life. Nipa bi oni nyame bompo ni mpo so ban fa so wo abrabo. Jesus. SOMPA. Anything you kum Joseph went to me and kum no because on him say Joseph ni nyame nya encounter wa da yesomu a nyame da bibia di che say Joseph wo ye nipa kase Joseph me na mo so be gi nipa Joseph kombi ba say Joseph niwa nipa be wuwu but Joseph misiesie wa manema papa che abrant ne so dai wo ye dai sonfo a wo nyame nam dai sonso ne ka hwe sa wo ne nyame amompu ni mpo bi tie mi mpo a wo ye nyame sofo kase wo ye onipa kese obi tie me a wo be ye MP kese bi obi wo tie me a wo ye bank manager bi abrante bi wo tie me ababa wo bi wo tie me school no call men drop out of school men mu wa bonfia what truly people back on kire say wo ye failure obi tie me a enye people what truly na nyame behwe so wo nyame behwe bla wo no be bompu ni mpu so na wo yi niam bi e wo mu apia obi tie me a enche Ghana nyina ya beti wo de ya beti wo ka wo nyame be raise you as a good singer be as a powerful worship leader be be raise you be as a prophet be as a millionaire be as a soul winner be be raise you divine encounter will release potentials and open up destinies. Amen. Powerful onyame a woni ni bompu ni mpono wo be peja wa brabo Jesus na nanyumre kasa Awurade Yesu Ebra me ni ubompu ni mpo wo Yesu di mo ene ma pa biara wo Awurade wo di asie mi mo Awurade
Manenadi. Wo Yesu Wo Yesu di mo. Awurade ebra me ne wo bom ene ma pa biara wo Awurade wo dia shema bra wo dia shemi mu manenadi wo Yesu mo ka se o Awurade ye me shebra so every say na nwumre na wuru se ebra Moses ene wo bom puni wo pie ne shebra so Abraham wo bom puni wo pie ne shebra so na nwumre o Awurade to be biara akata shebra so Yesu dimo Awurade me shebra so na wale shebra esumwe tuma shebra esumwe Yesu dimo my destiny shall not die. Amen. My God, Jesus. divine encounters, it arrests mysteries. Yes. Adiana ehinta no a yenhunu baby e defan. So osuro no bompu ni mpo then you are okay. Jesus. My God. Jesus. Pesa nyame no kasa. Na se nyame no bompu ni mpo. Die nipa bi ehuna no makometu no akomentu. If say brana so enam shipwreck nim no. Na otin so no so a na de nso ne ye nyina che se omu no season ni momu bewu no Bible so Nyankopon bofo ne so kasa se so nipa ba kokura ni ha o worship wa ni tinyi kura ho beka Jesus eti ebra wo mo yo madwe se o beku wo mo no matoto wo ho atu nsom no so sorry Paul ka kire won se mamo ha mo ho na nyame bofo ada ne ho adi a cheme na nwumre yi se Jesus yimu ba kokura ni ho a ne ho beka na me nguwo enso yi so the Lord say what me be pie. Amen. Listen, ebra nipa bi akumetu no se onyame ne Paul kasae no na nyame bofo yi ne ho adi che hwe ya bedrum pempenso bi wa brabo mu a yemu bebre wo ha ye dia ye nante ene ye dia ye chini enna ye pese ye kono obi ka ye hyabre mu nsam kire ba hwe ade ba ko a woni nyame bompu no mpu a e solve wa brabo mu ne se divine encounters na de onyame ye ne se divine encounters arrest mysteries. Yes, divine encounters, it arrests mysteries. The esisi wa brabo mu no obi ante ase no se nyame ne obompu no po ma wote ase the esisi wa brabo mu na obi ehunu baby ode na brabo ofa no se woso no obompu no po hu baby ode wa brabo ofa. Jesus, hallelujah, amen. Enu ti na nwumre ma wo mpa bo nyina nya se Awurade ene me mompo no. Amen. Na minim sesa woni me bompu no mpo a Jesus ma brabo ebesesa. Hallelujah. Amen. What would you be afraid in 053-1177-028 053-1177-028 phrases here na nwumre se wo be bo for we na be so si ne be ka wakoma nko a ma wa volleyball nya se oh Awurade eni me mompu ni mpo eni madwuma mompu ni mpo eni ma ware mompu ni mpo eni me dachi mompu ni mpo eni me shebre mompu ni mpo ka se Awurade minim se wo sesa Moses shebre minim se wo ni Moses mompu ni mpo na de no hwe na agyanwan so no wo be ye great leader wo be ye great prophet eni nwumre ya Awurade me mompu ni mpo. Oh my brabo mo. Ubetime asende o offering. Ene wa volleyball 05311777028. Now ene mo volleyball ni nyina nya se Awurade ene me hyebre mompu ni mpo. Jesus. De ka wakoma bia pese osu bia o se Awurade ene me hyebre mompu. Ka se wo Yesu de mo na nwumre o me sebo pa o Awurade ene me hyebre ene ma brabo ene ma sofu juma ene me Kristo so mompu ni mpo every say na nwumre na be wuru say sa me ni mompu ni mpo yesu akata yesu bebu ene me bompa ya free neko biara yesu akata ma brabo ene me Yesu jimo Yesu de mo pa usaba pa ka baba di kala bosi ana ba ore ka baba di bosi ka ba ore ka baba di bosi ana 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 ba ore ka baba di ke tali manwa di bosi ba ore ka di bosi ana ba ore ka baba di bosi ana ore ka di bosi ari mahani bosi ba ore
Divine encounters removes limitations and destroy embargoes. Me we remember the secret of divine encounters. Jesus. Desperate desire for change. Jesus. And number one, wakume presse and yama besesa ewo abrabomu no. And mawoni nyame bompunimpo. Jesus. The pursuit of God. And mawoni nyame ebompunimpo. Said the biane da would ji nyankopon chi. Na wo hwehwe nyame anopa. Na wo hwehwe nyame anwumre. Na wo hwehwe nyame ahomache. And makwan and nyame ene obompunimpo. And ma wo remfi say Bible say that could be there. Moses ye nadre say on fe nwan no nko adidie ewo baabi saa or the woman for the mountain of the Lord. The mountain of God. The mountain of God. Eye hono ni nyankopon ekonya enhyiemu no. Hallelujah. Amen. And numre is obefro nyankopon pepo na. Jesus. Now betie make us feel that day come. Jesus. I am desperate for change. Jesus. I am going to give my life to Jesus. Jesus. I am going to live for Jesus. Yes, Lord. You have that divine encounter. Amen. Friend number this is here 053 1177 na ye no mo mpa is here. Opeso do offering wa foreign fast sa number na for foreign fast. Na ka se rade me pese me no bompu ni mpo enanwumre. Baby amedru no I am desperate for change. Desperate for change. Yes sir. Jesus. Ewo mabrabo mu. Me yes bibi sesa. Ewo me hyebre mu. 0531177 Fresh here ni no mo mpa. Na niema bi besesa. Amen. Oh wabrabo. Ka se wo Yesu Ewo Yesu di mo. Awurade. Eni me nia hyiemu. Na de biara. Lemete mabrabo. Embago biara. Ya tu misika. Edabusia ne so. Enanyumre. Empire. Break limitation. Break embago biara. Ya tu me so. Ewo Yesu. Yanaba, Eureka Babadibo Salabanimo Saba, Eureka Badibos Yana, Eureka Babadika Kalianimo Yana, Eureka Dibo Salaba, Urabadia Kalimo Saba, Eureka Yatabo Sanimo Saba, Eureka Dibo Yanaba, Eureka Kadibo Salimanimo Saba, Ragala Kalimo Yana, Eureka Loskiana, Eurabado Babadibo Saba, Eureka Dibo Sahandabosa. Kadia Tabo Saba, Eure Kadia Tabo Sahanda, Eura Kadibo Sari Manwani Saba, Kadia Tabo Saba, Eure Kadi Manwani Tabosa, Eura Kadia Tabosa, Aye Kabale Sari Manwani Saba, Eura Badu Kabadi, Eure Kevin Kadibo, oh Auradi, Eura Mumon Shamoy, oh yes, Dimo, Bibiara, Casame Quapem, Numre, Onipa.
yakwana ya pemani na nyumre breki sa to breki sa to me fa to me yesu ni mo amba go biara to ma brabo so mesika samo so efie o ma eniye spiritual amba go no and lift it every my one and lift it every mesika samo and lift it every my brabo so yesu ni mo Everybody, ni wa bo puni yesu di mo amba go biara limitation bara and that fear contrast level limitation amen bala Jesus. Because of divine encounter, mountains and strongholds will be uprooted. Amen. And it will be destroyed. Amen. By the power of the Holy Ghost. Jesus. Divine encounter uproot mountains and destroy strongholds. Jesus. There is a mountain before you. Tonight you uproot it. Amen. In the name of Jesus. Amen. You will conquer that stronghold. Amen. In the name of Jesus. Amen. Kase wo Yesu ni mo. Mipo biara. Ejina manimu. Enyumre. Ohia mepo. Yare mepo. Enyumre. Tutu. She obi tie me people bi gira woni ma obi afru bi wo abusua ni mo. Enyumre sa mepo no betutu. Amen. Bible say na wo Zerubbabel ni mo de. Mo mepo mo bayete sa asase. Listen to me. Ye wo people bi wo ho abrabo mu. Ye wo people bi wo abusua wo bi afru bi. Remember Referee said it is not easy to climb a mountain, no. And yeah, easy to from Mipono. It's a Mipon be dread new. And Mipotina yes to say, some who would jiddy to snap your bumper. Mubet me a cassaccia Mipo Wemo, and Mipo Wemo. No one can from Mipa, a year who number Mipo, or Cassafa Yarebi people be a debush anymore. Yes, a bush anymore, kidney failure woman, a bush animal cancer woman, a bush animal ponya woman, a bush animal or here woman, and then you make a such as I'm a free wap. Amen. Jesus. Me break it some me Amen. Me just me pon him. Amen. Kase wo woni mu de and me pon be te sasase. Hallelujah. Amen. Se nya woni na be ye. Enya tumi na be ye. Eye nyame honhom na be ye. Na nanyu me ma me ni kan tu obi. Obi tie mi a. Me pon bi da woni mu a. Sa me pon wo fa furu bi. O anti si furu bi. But se nanyu mre. Me tutu sa me pon. Tutu sa me pon. Tutu sa me pon. E wo Yesu ni mo. Se me pon biara. Abusia ni mo. Afuru bi. Nanyu mre. Kristo Yesu tu mini na ho de so sache sabe pona tu free ma Yesu di mo amen obi wo hwa me within 3 days wo sabeka sa contract call if ne ko se ajuada Jesus early by 10 a.m. Jesus. Ubenya sa call no. Adwuma ne de be ma. Amen. Se nwumre sa me pona breaking. Amen. E wo Yesu de mo. Sa me pona ejina wonim mu a. Emma wo hunu. Wonim no. Memma wo remfi say emipo ejoma limitation. Emipo limito. Fi say people jira wonim mu a. Utimi tra people no nko wonim. Age se watimi ahura tra me pona nsa. Emipo ye hindrance. Yes sir. Hindao Emma wutimi nko ukwa no apem people no. Anyume be break you. Amen. Obi wutie mi a me hunu se be me bi ni wa hihya ware aware ne yese ba so na abreki and na nyumre sa me pono break every so na breaki tutu fi na ko bebem wo Yesu ne wale ne bebem tuma ne bebem Yesu di mo kaya ba obi tie mi a obi se obeboa wahwe ni mu ne ma ba me di ngosra bi bafia na se na wo ni nyame abompu ni mpo so be bie wakomo ma hwe awurade a enne ba bia aboafo wo bia efi ne ko si akira no pa awurade ma won sanka sa ko no sa dwoche na wo pa ya atuwa no awurade ma won sanka wa Yesu di mo se na nwumre mepo no abreki amen kaya ba
Amen. Amen. Kase wo Yesu de wo Yesu di mo. Oboni biara. Oboni biara. Jina mi shebre. Jina mi shebre ni mo. Enumre. Entutu. Oboni biara. Oboni biara. Jema wali ni mo. Esi ma wali e wo kwa. Enumre mi tutu sa pono. Amen. Amen. Free your number this is here 053 11 77 028 053 11 77 028. Phrases here na ye no mompae na nwumre emipo bi betutu. Amen. Enwumre ade bi ehita wo wabra boso no efiri na de kwatu bedede. Amen. Na nwumre de ha busua na aha obia no sa mystery no na nwumre esubebu. Amen. Ewo Yesu de mo. Na nwumre me ba be ka kire obi se enam se wo ne nyame edi mpu ni mpu nti no efiri na nwumre yi ko ade biara ye de ato mo so abusua no mo mpaja abusua no ye nye titiri bia wo Amen. Una be university. Amen. Una de kia betu sa kwan. Me hunu sa kwan to pro ne ma. Amen. Awurade mwe ma. Amen. Na obi hwa me tiem nya na watwe mienu bi da wani mu a wakwan to bra so. Me ba sa onyame difo be ka che so obeduru wate. Amen. Da ye na wo so a wonya ofisa nyina nanso da ye nyina anye enwumre me ba be ka che sa demon na wo fie na wo wura ho no se wo koduru aye bebo me breaki no. Amen. Na me dome no Amen. wo Yesu mo obi hwa bi wa manone wo be so da ye bia na da so Ghana wo be so da ye bia na bibi kire wo se amanone na wakono enyama pa bi ese me declare to obrabo so say you will flourish in that land, you will prosper in that land, you will increase in that land, you will multiply in that land. Bedros was sa kwanto na sase ne be e wo Yesu di mo. Amen. If you say nyumre woni nyame abompo ne mo. Hallelujah. Your boy empire chato. O say divine encounters releases potentials and open up destinies. Kase Awurade Yesu. Me shebre biara. Swakata. Ebra mi bompa. Awurade. Sa oni Moses. Ya ni shebre. Obi Abraham shebre. Wo Yesu di. Na nwumre. Ebra mi bompa. Ma wale shebre. Bi ma sofu juma shebre. Bi mi shebre so. Wo Yesu di. Me shebre biara. Abayi domo. Ahunfi. Kata so. Na nwumre. Sa shebre. Esumwe. Yesu ni mo kala do salakaba kari manwani mosa re kala bosi anaba ra baba de kala bosi ane ra bado kala bosi re kadia tabo jane ra dabo kala bosi ane ra dia kadi bosi re kala bosi ane bosa ra dabo se kadia tabe re kala baba de ra kadi bosi bele bosa ra kadia tabo ra bade kadi Eura koda tabe aye katari manwani motaba eura babaria tabota aya kadoda tabose be ezari manwani mota eura kadia tabota aye kadia tabe eura dabota ba name of Jesus. Eradi mi wa wale shebre. Amen. Ablante bi tie mi wo shebre nya nsa shebre no. Jesus. Wo shebre nya wi shebre no. Wo ye nipa kase o. Yes sir. Enwumre yi nyame asem aba wo nche nyame asem ne wo bompu ni mpo enwumro be ma ho kwan a ensa no onum biem. Amen. Science na etwa photo na ekumu wofa kumu abusuafo oba bi hwamia abusua no nyina ma nom nsa saa enwumre nya wo shebre no no wotimi nom nsa ma mema no da wa bra wonimo ena enwumre mi ba se nyame difo bi breki sa shebre pone efri wa bra boso. Amen. Krono ne nya wo shebre. Jesus. Azana nya oshabra ebra Moses ni nya mehia ye no Moses an no ye wudi for na free na sada ne kono wankum nipa bi mo hwe enwumre eni nyame mompu ni mpu na won sesa bibi wo abrabo eni ti na nipa bebre hwe ye eyese obefra ye but ekina ye kwasiada no pa ebra Samuel ne David bompu ni mpu David abrabo anye sa bi mo ekina ba bia wo kumasi bia faka Brakrono si wakrono bus stop faka wosu ko makers wo fa prage obi ado beko wa wo de ka na eba wosu ko asieye
Ubeku me signboard kese unya uko esie na usu besi wo biko esi junction make ja ubehu ye signboard kese senior brand kase me pese me ni nyame bebo mpuni mpu enya me na ubehwe me ubehwe awurade na wo ni nyame bo mpuni mpu a bibi besi kuku adanso ye som kase echina ma ye wo first service 8 to 10 10 to 12 me pese echina wo bi ba na ye sra ne ngo na wo ni nyame bi bo mpuni mpu na bibi sesa wo abrabo hallelujah echia me show bi me hwe nipa be 50 bien ma ye pese wo ni nyame bi bo mpuni mpu na branch ya wote mame a wotie mia da bia hwe ya wo so beba wo hwe ya so beba echina ye da bia se wo ni nyame bo mpuni mpu na ade bi free wo so na mountain bi people bi free wa brabo so fa number ne phrase say wo yira wo betima fresh sa number wo ya wo hwe mia enne ye kwaje da ebia wo akra ebia wo takra de ede wanya ne ntem so ba fa wa phone no ne so series kase nyame di for me so seed wo wabra e wo ministry we mu so seed se wo benya sika betina TV so na maboa na wodi ye ni mame abom pae me so seed wo betimi ade ato sa number ye da wo TV ni so yenko sompa phone line so na nwumle ya ye krado se e fi neko obinu nyame bebo mpuni mpu asa wonim Yesu a me kanfo Yesu ma kadi me kase owura Yesu me to me nsafra wo e mabrabo bedi hene e o mabrabo fina dai ko de mabrabo ma tidi se wu ye ntina wu ye adu moja atome fina dai ko moja no horo me ntro me din kwan me Yesu demo amen fa so pa phone line sisi na fresh sisi Eva cha obetimi afre nyame di for number we so ba cha de ofra de obey ni se obelowa TV set and also radio set set be feedback bi ama na odi for betimi no odi nkomo number ni 0551 931 another 931 0551 931 another 931 0548 931 another 931 0548 931 another 931 onyame sha yourself. Amen. Hello. Minyu ampacha odini bebe otie free. Ampacha ya femi solo no kasa free asiwa. Wow, solo yetie o. Ya, me ya kasa ga me difo na me shao pa o ma ya ni. Amen. Amen. Solo ya bompa ese wakuma so ade biara wakuma pre. Jesus. And na woni nyame abompu name of Jesus. Unyame ma wonsanka. Amen. Ne di hu adanse. Amen. Yesu di mo. Amen. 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 Esi we. Hello. Number no 0551 931 another 931 0548. Wow. Hello. Good evening, Pacho. Low way, no, now, baby, I would say any day. Mammy, I eat you. I'm a catastrophe. Pacho, eat you. Mammy, and Pacho, ye bomb pie say. Awurade nyame mra won sra ba mu amen ade biara dia to sebleso anye o sebleso muwe amen na yedie ne kese ye mra wo so amen wo Yesu dem amen amen. Hello, friend number na 055 0551 931 another 931 0548 931 another 931 if I talk for low TV set na so radio set no. Hello. Yeah, hello. Pacho, good evening. Lower you know kaka udini baby ukase free. Pacho ukase free. Fadi pacho udini baby ukase free too. Ama en pacho me too. Pacho never said no bomba mama ayana makuma enu yem shishe. Ama fansa to akuma so ewo Yesu demo. Jesus. Yeah yem shishe. Name of Jesus. Jesus. And solid free so. Amen. Wo Yesu demo. Amen. Amen. Hello. Pacho di. Hello. Pacho di ni baby out here now here free. Amen. Kasa free akukuku me shele free kukuku na mtao free. Me jumase me person bomba mama ndima. Ye bomba ma wonsa no adwuma. Erade mi osoro enhyirangu so na wonsa no adwuma mpagya e mi ma wo Yesu demo. Amen. Amen. Hello. Hello. Minyu ampacho de ni baby out here free. Me pacho me di de pastor Alfred
Family watching. Pacho, Pastor. Yeah, Pastor Free, Swami branch. Wow. Pastor, I really enjoy your tonight message, and I want to encourage you to keep it up. Thank you. Because you have enlightened me on so many things. Thank you so much. Yeah, we appreciate you. Destiny. We appreciate you. Thank you so much for calling. So I need a prayer point tonight that God should open my pastoral destiny as I've begun in Kumasi here. Wow. Father, we pray. Jesus. Open your man servant. Jesus. Open his destiny. Amen. In the name of the Lord Jesus. Amen. Let the unction to function rest upon him. Amen. In the name of Jesus. Amen. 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 Hello? Pacho yetio. Pacho yetio. Hello. Pacho you didn't baby are free. Pacho free Edmond. Pacho Philip Wong. Edmond yetio. Pacho Besosa Obon Paya Mammy, me football and person ball common. My God, a radical bumpire. Jesus. Yes, sir. Well, radical favor to Edmond football bosso. Jesus. If you need to call Yamima favor, Yamima skills. Amen. If you need to call baby and nipa quiet poor, would do a better watum. Amen. Yes. Amen. Amen. Hello. I told you baby out here free. Yes, I'm Eric, Macassi. Eric, Pacho yet you. So for not seeing you must you must some coffee. Wow, Eric. Wow, Eric, you're more pay. A running young man would now pay Juma. Jesus. Would not say we would now tone so. I want to bring and let tone so go Eric. So, Amen. Man, the Juma Peja. Amen. We yes to Jim. Amen. Amen. Eric, Yamin. Amen. Powerful. You fire 2 calls. Hello. And the line now you're hot. Hello. Me pacho your tongue kapa within baby are free. Hello, good evening. Good evening, sir. Pastor Family Paul. The Casa Frubekum. Brekum. I don't bomb by a man. If I don't yet, Pastor, the Family Paul, the Casa Frubekum, but I'm bomb by a man. Paul, if I dare home. Hey. I will then favor to me, my brother. Cabo Shadabadaba. Favor not that Joseph was so. Jesus. A radin for being told so. Amen. If you net that you call a radin you won't pray. Amen. We yes to demo. Amen. Amen. Hello. Hello. Me and Pacho didn't baby out here free. Yes, family. Brother said, make us feel boys. Brother said Pacho yet you. And that was my the buyer, no more do papa. Amen. I'm Abraham. And then Uncle a bomb puno, Abraham, a black boy exercise. Wow. And Pastor bomb by my said, rather, Emma. A black boy exercise. Oh, mammy, no, Yanko, Cabo Shadabadaba. A radical bomb pie. Name of Jesus. A radical Kuakuma Swadi and you. Jesus. We yami you who are the children. Amen. And then a black bomb punim. Amen. Send your only Abraham Bo punim. Jesus. Nini mom punim and a brabo. Amen. But they will so yame. Amen. Now what's yasi? Amen. Yes to Jimo. Amen. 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 Minya. Wakuma kran now they pray when Yaminti. Uni yami bebo punim. Amen. Amen. A radin cow. Hello. SOMPA FM. Pacho, you fire 2 calls near their baby, huh? Hello? Yeah. Pacho, didn't baby out here free? Pacho, me better spirit with the region. Voter region. Yeah, I was me. Pacho, you too. Okay. I want you to pray for me because my prayer is down. I can't pray. Your prayer life is down. Yeah. Then my marriage, I have not married yet. Wow. So, Father, we pray that you revive your man servant. Amen. In the name of the Lord Amen. Jesus. Revive him in the name of the Lord Jesus. And I pray, may God open your marital doors for you. Amen. In the name of Jesus. Amen. Receive the favor. Amen. Receive the favor. Amen. In Jesus' name. Amen. Amen. God bless you for calling. Hello? You have 2 calls near their baby. Hello? Hello? Hello. Pacho, we didn't baby out here free. Keep course yet you. Keep course. Pacho yet you, we didn't baby, we didn't.
From Brother Paul. Brother Force, Ethiopia. Pero Bombay, Brother Force, you do your point of contact, my sister. Your bomb pie say Arabia Church sister, your son in the free. Amen. I didn't find a yard San Santos. Amen. Now on Saya, now a Walliams, Yami promo. Amen. We yes to them. Amen. Amen. Hallelujah. God bless you. God bless you. God bless you. And then you did a phone call, Nibesia say you bet your last call. Now they are very. Hello. Hello. I'm a pacho yet you. Pacho for your number net so now mon frère is your number. Hello pacho yet you. We didn't baby I can say free. SOMPA FM. Pacho ma oneso kakra. Majuma say and I'm so from Empire. Oh, your bonfire, your bonfire. Erade. Una upeja wo mansa no adwuma. Jesus. And then your bonfire the ma obey. Jesus. Na adwuma empeja. Amen. Na adwuma entere. Amen. Se sunsum boni bi ti na adwuma so you peja sa sunsum no. Amen. O Yesu demo. Amen. Amen. Enso ye. Hallelujah. Enso ye. And now you dey phone calls no ebesia. Me pacho ubetimi afre. Sisi ya bado fra sisi ya dey Oma TV no ana radio no so but ubetimi afre me e wo yen personal line so 0531177028 fresi ye no be kasa sisi me free studio happy metimi ne wa kasa sisi enti no osofo kra wa kire no be kasa kra nsa na me free aye konso amiam no me kasa enti fasa number we ne frɛ onsa beka ye time na so enti na me pacho e de course no abewe no fresi 0531177028 0531177028 sa number we ya so opese obo wa fore a obetimi nso e de wo offering afa so onyame no mo na wo nhira nyame pa kina me hwe wonim wa wo teba wa wo bantuma wa wo mekro wa wo buo ho wa wo ehwan wa wo krofrom ba bibiala wo hwe wa wo tano so abu akwa ba bibiala wo tie bia faka besi konom ne faka se wo ba asori down makers chapel wo bia de obeba the makers na minim se onyame beto na animacho e kina ye be bom pa ya ma obi bia obeba be